bere tidu na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ Yoju tento trobent mienu fa Gita wabro na fayo na wodi afre asafo no aba na wodi ama wotu nsraban no akọ na se ohyane ni mienu nyinaa asafo no nyinaa anu nhia wo nkyɛn ahyia ntomadan no ano na se ohyane biako a mapɔmma a wodi Israel apemapem so etitire no mehyia wo nkyɛn na se mo hyane osebɔ a ensraban a deda anim fam no ntu na se mo hyane osebɔ tɔso mienu a ensraban a deda anafo fam no ntu ori betuo no osebɔ na wɔn hyane na se ori bema asafo no abodwa mo hyane na enye osebɔ na Aaron ma no asɔfo no na wɔn hyane totorobɛnto no na enya moda ahyɛde mo awon toatoaso nyinaa mu na se mo recall sam asase so ni ahunyehiafo a ohia mo ho akoko a ene amomfa totorobɛnto nhyane osebɔ na onkai mo Awurade mo Nyankopɔn anim na onye mo nkwa matamfo no nsem na mo anije na ne mo afa a mo hye ne mo bosome foforo no mo nso mo nhyane totorobɛnto mo hye afɔde ne mo asomdwe afɔde no so na enye nka ye ma mo Nyankopɔn anim mene Awurade mo Nyankopɔn na afia etia mienu no bosome a etia mienu no da etoso aduonu no mononkum no ma ne ho so firi adanse tenabea no so na Israelfo no tutu won sraban si mu firi Sinai sre so na mononkum no kogina Paran sre so na yei ne de edikan a wonam Awurade asɛm a enam Moses so no so tuye na Yuda man sraban franka no tu kane sɛdeɛ won dom ahodo te na ne dom no so na Aminadab ba Nahason die na Isaka ma abusuako dom no so na Suaba Nathaniel die na Sebulon ma abusuako dom no so na Helon ba Eliab die ana wohwinhwan tenabea no na Gerson ma ne Merari ma soasoa tenabea no tui na Ruben man sraban franka no tu sɛdeɛ won dom ahodo te na ne dom no so na Sedio ba Eliso die na Simeon ma abusuako dom no so na Surisadai ba Selumiel die na Gad ma abusuako dom no so na Duel ba Eliasaf die ena Kehat fo no soasoa akronkron ye no tuye na wosi tenabea no dikosi sa wobaaye na Efrem man sraban franka no tu sɛdeɛ won dom ahodo te ane dom no so na Amihud ba Elisama die na Manase ma abusuako dom no so na Pedaso ba Gamaliel die na Benjamin ma abusuako dom no so na Gideoni ba Abidan die ena Dan ma sraban franka no tu bo nsraban no nyinaa chidom sɛdeɛ won dom ahodo no te ane dom no so na Amisadai ba Ahiesa die na Asa ma abusuako dom no so na Okran ba Pagiel die na Naphtali ma abusuako dom no so na Enan ba Ahira die yei ne Israelfo tu a otu sɛdeɛ won dom ahodo te no na Mose ka kyerɛ n'ase Hobab a ɔyɛ Midiani Reuel ba no sɛ Yeritu akɔde Awurade ka ho asɛm sɛ ha na mede bɛma mo no bra me nkɔ ne bɛyie wo yie efisɛ Awurade aka Israel ho asɛmpa na ɔka kyerɛ no sɛ merenkɔ na mmom meara masase so ne mabusua mu na mɛkorɔ na ɔse yei deɛ nya yɛn hɔ na wo na wonim deɛ yɛbɛkyere nsaban ɛsrɛ no so nti yɛyɛn aniwa na sɛ wo ne yɛn nante a papa ko a Awurade de bɛyɛ yɛn no yɛde bi bɛyɛ wo ɛna otutu firi Awurade bepɔ no ho nante nansa kwan na Awurade apamadaka no tudi wanim nansa sɛ ɛrekyerɛ wɔ nasoɛyɛ na wotu firi nsaban no mu a na Awurade mununkum no wɔ wɔn so awia na sɛ adaka no retu a Mose ka sɛ Awurade sɔre no atamfo mmɔmpete na wɔn a wɔkyiri wɔn nwane w'anim na sɛ ɛsoa a ɔka sɛ Awurade sambra Israel pimpin mu pidu ahodoɔ no nkyɛn